ayawona yadibelawo oyide ukuza yeso nawo eti sabibi wasidatia anabia ayawona oyide ukuza nawo eti sabibi wasidatia anabia ayawona anabia wasidaka ukuza nawusa anabisa yeyini wala yimetia oyide ayawona Shadrach, Meshach, and Abednego said, "Sample ye yakupo ayiyana, yamo ye mose kutu sori oyi, yamo ye mose kutu sori dami fufrodia. Ye dem say ye dima botias, ye dima for in Jesus Christ. To me mo to me di fono, wo ye da sibraja, ni huya huna ni huya wawa. No kosa no say, shumi di oni wasro, eni asasi so, eni wiemo, eni asasi asia, eni ye Rabbi Yesu Christo sa etinya wona mono meya meya kasio wo ya ni mo meya bitumi nya kasia wa madie mo meja nya mie wo hawo ni mo wo ya ni mo meja rane meya kopo wo na sama ya sese wo mu jaba ni tiana jo wo mo sa su chako grobia na mo sha sa parade na sa ni visa yo mo ma sha ne ba ala di nya kopo no Oyo who sorry to me ra. Wo woni asama do to me akra no. Abode dia timi so. Anadia. Wo yo nya mi o. Ni wo ya wo. Wo yo nya mi o. Ni wo ya wo. Hey. Jesus. Follow Katrus. Eti say ye jai bachira. Inye. Obia. Get somebody say, Titi, Gabby. On the quality to Yanko Power. And I be a man to say, yes, what's here? The dollar Tibia. Obia, yes, Titi, Gabby. I am to say, yes, I want you.
yachi na niwu niwu ya wupa oko wajai etima anana dia ata oyina dachi iya wa wuna ya badi chawacho Wasunya sasiso enya sasini nsomu yaba udi akotojo yina akoto anyumna ye down anyumna ye peta ya nsasira udi ya tontomu sawudi nkrupa ni munyam sankwa eni akrati asefo ene beyi wo yenti ye fie munyina my god esira udi ye fie munyina eyi udi nkonkuna ye usa ye usan tontom usan kafo usam nane ti anyuma ye na wose se wodi nkunmama ye awtifu nyina ka amen amen hallelujah amen ensaka safo radidin ebra so se ye koye ranchen na yetie awurade asem a ode asoma no na nwumre nso ede amaye ye baba ya kwa ne nchen oye awurade somafo na oye awurade droba ya awurade kasafo animu ma enipa mpempem enya mfaso na ebi anane da wutie ye first time a wutie ye eyesida wasonie na awurade nyankopon wadom ye papa na waseda de adoma chede a enam so bema bia ye nhira ama afoforo so ade won afiri obonefo ne mpokyire mu na papa odadoma no na awurade apagya na wieye bremu se oka ebam na ohye so a ejina ena nwumre hu ne sa no adwuma awurade de na di na watwi na enya adwuma ketwa na osajira ne na so ha onyankopon enye onyame ahoɔden a hwan ne betima ye we ti na no Nicodemus say se awurade nke obi hu ade wuye untimi nye eti adanse awodo a ebe TV so radio yi so we se mi kidney na manya kidney stones mi din so see TV no ho papa ne kasa ya de ne kɔ enye hospital aduro enye anum jo eniema awurade ya edoso betima kasa yade ebe pa ne ni hu adanse ewo afidie yi so ani sida ha awurade ayebi na
nyamedro be ona minimu yi adwuma ena wodam ha odofo so nya kwanya ni papa yi hia hunu se wayɛ nhyira na wayɛ adom ena wo hanom so de awurade asɛm ebrɛw yanko ya papa nkyɛn ni din no ani Bishop Albert Sakikwapon Bishop ani dem ya mo akwaba asafo mejo so eburu kamishira papa na mopo motesen awurade adom ya ho yɛ pa yankopon hyira mo pi yes ayesida our team no my God efre eda okuada ebesi enra kwasiada eye na najo samo mama ho kwan na ye akonkyere dwumadi koso enya akonkyere keke edebra ye be hia wasode fie na asore ni ogie som koso my God ye beda apostle so ase apostle eye Jones dada Boateng on any team of free UK by no more so ebe kan homa na otwi ye Kenya som from kwa ni papi enya mfa hodi mo so a na otwetwa mu nyina TV ne so ne radio no so Facebook we ya konchene maye bom paye no de si fiada be si fiada no yes ya meka che mu nyina ne se muntintim amen amamu hihim amen mo koso say ya wosom adwuma no amen na ye nim sa mo bere no enye kwada biara da na awurade de adanse mo adanse yes abedom mo oh yankobo di nhira mu nhira amen abedom mo yes lord samre de mame chia sumpa TV ahwefo ene sumpa FM etiefo ne wona enene da di kan a mo hwe yen eyesida awa yes dwumadie efrida dwoada ekosi ni fiada na ede brewo na hintasem a wo mu ane se enya nyankopon asem keke nkwa na ede brewo dabi na bibia ye wrade Yesu Kristo gina ye a oka nkwaje asem adwensa kyera asem bia ovia onyankopon tumi ayaresa ogie kwa hosane edi akire na sida awasoso sa na tie my God say ye tie nyame asem wi aye bompae na dance ahodo eba na eba fidie so a ye se fancio TV nanim anasa radio nanim anasa wo documents bia nso so a bomode na ye dan fanto TV nanim anasa radio nanim na mra nyame asem oba na ye bompae no na nyame tumi ne na ho oden ebo egumu na adanse edi akire na no na nipa mpempe na ya ye bie tatefo no tuma ofredi ho adanse ahodo bebre ewo fie hallelujah amen na samre die mameko MCR na menchia azuka bema my God menchia azuka bema yes one na pamfo MCR MCR mechia omu nyina baby bi omu obi asa omu boa ama dwumedie yi ekoso papa omu di atwaguo yes mu di atwaguo ewo to ama nioma ekoso yankopon enhyira omo saa nso ena asempe nipa kriw no so somajai baton na maye yankopon hyiram ye ba social issues a omobo adwuma papa o social issues ahodo ekoso papa yankopon hyira asempe nipa asempe nipa panyi mechia ne papa afo nyina yankopon onhyiram na sabre die eyesida awa yenko Facebook na yenko YouTube na nipa won ye makakra kwaba na ene ye dwoada sane munim no eda dwoada bia wo sida awaso no ye de ye odima mpaye enti frobi na obi so frobi ka kire se nyame akoa no nyame somafo no one ni team no omabedu enti onfa ni TV ni radio eto sompa na obeyi nhira na ne ye be ye odima mpaye so ama ye busua ye ma ye kunu ne ye yire ya bompaya mo maikana ya sre nyankopon bobroni na doye ya bompaya ama sompa media na mre bia ya nya afidie so atena na ye ne wo ache nyame asem ye no atie futu sem ti sabre de ye ko Facebook no mra ye nua ba shela adepa ene ye bompaya ho Deborah Entefo ewa Boama Richard Prong Georgina Yambiri and Elizabeth Menu Vera Adomasam
ɛna Benis Japan nso a Aisha Dada ɛwɔ ha ɔmo nyinaa Gladys Ochre nso egyina so dendenden Michael Chemanu ɔno nso egyina so Esa Bright Abena Safoa nso gyina so me to also YouTube no so anwumre YouTube no so aso papa Angelina Fokuo ene yeso Safo Samuel egyina so Portia Osei Hega Amwa Victor Ado Inshiraba Zinabu Amadu Asantewa Krobia Ajman Richard egyina so ne yeso Anthony Opoku gyina so Josephine Gomez egyina so Abena Eje Vida Brago ene nyame ya dom ewo YouTube no so a ena numre omone yesom den sanso ana Dina Asare ejina so Felicia Tano ejina so Afia Siedua ejina so Asumani Root ejina so Nana ya Oboadu ejina so Vera Doma Sam enso ejina so Matilda Jeman Ernestina Ibrahim omo nyina ejina so Kwachi Solomon omo nyina ejina so Sabre dia fa no na like some page no na share link no ama foforo nso so enhwe na ontie bi na ba mode ya say o de comment so ebeba ena anwumre yi na Onyankopon bema wo ayinhira na ya waje so agyina so na enya asenketoa enne Facebook no Georgina Ayambile agyina so saa so na edodo na abaso eye efia eye asiedu wa mu nyina ejira so Facebook mo share link no ama afoforo nso so enche nyame asem eye meka kira ahwefo ne etiefo se o kan Daniel chapter 12 na verse 3 na o se na ba dwema no ebe hyiren na o toa so a o se wo na otimi di nipa pi edani nipa pi batone ni mu no obeye se ensuruma da pem enti so otimi twi nipa fri bone mu edu on batene ni mu a enti wo so share link no na obi tie nyame asem na osakira eye wo a o se ne link no ona otwen sa okra no edema tufo Nyankopon hallelujah amen sene ye nyina ye nim no sida awa no bosumi bia ye yinsemfu abaako efri twere sem no mu na de atoto ya bra bo no ho na de atoto twere sem ahodo ho se de twere sem no kan ye no sa pepepe na minumi no yo ana na bosumi we no nsama eyi ye ne se ubeye sitie de ama Onyankopon asem say obedience to the word of God eye bosome February nyame asem a eyiye na say ye sitie ma Onyankopon asem a emfasodie ban ene ebenya na say ya anya sitie so ama Onyankopon so a eno so aso ban ena ebeba yenso na ya bobo ho wona oni papa na mbom onye na obuapa eye bone de eba won so Jesus na eye sida awadwumadie no eda dwuada no ye de asi wo se Yesu kon Yesu se ye mo mpaye na yankon so hwem ye mo mpaye na ya nyera enti obetimi aye ogidini obetimi aye nyamesumni obetimi aye trenini asoso no wa mo mpaye obeko so hwem adia bakwa minim ewo Job ho ne se Job ye trenini aso Job mpan Bible o she Bible mu o study Bible no critically Job nyeni pa ye prayer obon pai okay Job prayer life no ewo form so we pass enti no sorry no Bible say yense bronsam kwan na obedwane eye James 4:7 enti say yense no kwan a obeba enti na wotwe wonse no kwan a ohaw ne amane ewo na otwi no ebi betimi ato ukunu ebi betimi ato yire ebi betimi ato ba ebi betimi ato adwuma no enti na ye ba sida awa ye de edadwo ada no esi ho na ye bisa se ehimfa na ye gya no mo Nyankopon no wo ehimfa na ye gya no mo Nyankopon no wo nyame a wahye ye bo se orenyaw yen no orempao ye no ehimfa na wafa ohaw no edoso ye generation yade no doso enkura ketu anyina enya kidney problem enkura ketu anyina enya
akomayade hypertension yes omu BP enkura nketwe nyina enye yade e friends moja mu yade a eyade ben diabetes HIV kura de eyensa yade na we de your friends say diabetes okay anka ne no ye wo yade bi wo ha eyesika fo yade eyempanyim fo yade jesa wunyini anase sika osofo yade bi wo kware ya buruchiri fo yade bi wo ha o te se cancer moja mu cancer ne sa cancer na ya buruchiri fo yade anso se ye na ekoso e wo oman Ghana and stroke nyina achenkura enkura nyina enya stroke nti ye bisa se nyankopon no se odno no ye yare safo nyankopon no e wo yefa ti ye ba fidie so a ye kwotwere sem no mu enti osofo yi de enti ye de edadwoada na si ho se ye de ye odi mampaye ni nyina ne se obeye Kristo ni wi a ensan ye enti ye mie twere sem no enko Jeremiah chapter 29 verse 7 Jeremiah odifo Jeremiah ngoma no etiedio no nkro ni yimu ayanso ye ntie de twere sem no ka ose na mo hwehwe kura mema otu mu no ko ho ye die enti oman Ghana fo ye hwehwe oman Ghana ye die oman Ghana so ndwie na mo mo Awurade mpaye ma no o se ye mo mpaye ma oman ya yetimu abusua ye wo mu na ne ye die mu na mo bedi ye na se kronu di ye kronu nya asundwe a ya yetimu no ya soso nneama beko yi amaye ena ye bisa se ni padodo ahen ena otimi eye sansem na ye ka senia ye kan eye twere sem 2 Timothy 1 Timothy chapter 2 verse 1 and 2 o se de di akire no mitumufo se munya odima bible ene kotosere emani penyina eye 1 Timothy chapter 2 verse 1 and 2 no ene ni padodo say netimi yesa osofo yuma se na afei de di nyina kan no de di nyina kan metumufo se onyankotosere empaibo odima ne asedama ni penyina ema hemfo ene wona odi tumi nyina na yatena se ko na ye ho adwoye onyamsompa ene abrabopa ho ye nyam nyina hallelujah amen osofo ena odima mpaye eye firi nyankopon asafo yes odima mpaye osofo ye boss say ye bo odima mpaye na da mo nyina ye din ye bo mpaye say ye pesika ye pa kwentuo ye bo mpaye say be ifo nwu a osofo na so dem nyina ye pra tons ahodo anso so osofo unya wiase agapade nyina na se onye nkwa uni asundwe a yahwe ye neighbor countries ahodo asofo yahwe tuate don asore kudita ahodo nano yebusua ye kromfo se ye kwa kofa tomatoes aba atuate don na ma wo munum so wo Burkina Faso so a osofo ni penti menjojo wo sani togu ni pasu kum ni pase sebi moa enti saade no ebi betima ato ye oman mu na se ya nyina ma oman na asofo oman no ebekọ ohaw ni amanem enti Kristofo nsore nyame man sore na ye ni ma oman no ye mpa mu adadie enne samre ye nwa no muslimin fo nyina ye mo salam alaikum omu nyina gu Ramadan so nyame nhira wo na asofo kwa masalachi a odima oman no sere Boniface mo oman no sa so na anuanom Orthodox fo nyina e wo Lent no eye Catholic no ne Basre no ne method enya senketo Lent ho a omo 40 days na no ye pai be 5 days keke asafo man half na didi omanye asafo enne na me kai wa wo hwam ya wotie me se ya mama den se ye be ye den Kristo som no nyame som no mo adedie ka ho empire bo ka ho odima bible e ka ho enti se wanya den wanya sa anwoma ya de ekiri nyankopon be ka cho se free me sokọ na wanya de ye den enti o se asofo
obebisa ose obeka se me di udi hyenkom me di udi to ahomode me di yinya nsenche no se frem so ko wa anye nioma etere nioma etere no ebi ni se di onim papa ye na wa anye no osofo se ye hwe se ne ye maburu no esesei yenko 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5 osofo Bible na kan osimre no bekwa wie ya ene ye secondary school fo enyam granketwa se omuko sizo omuko takwa osofo ntuo ne nsekai nyina hye nkrai ho na nkrai kum nkura na mo bi sekai na ye prebi ene dia na ekoso yi sa nkrai nyina susu ba fia ye ni omo na ekọ asole o omo ye YouTube fo omo ti asole dem dia na ekoso se ye maburu no sei YouTube no sei osofo se ya nsori eni ma ya mabunu no nyame ma nsori ma me ni papa wo hye o mana o ma yo mo nim boko wo fio se abofo no o mu pia bonte a o mu won tade o mo de ahyehye o mo bag mu o mo de ko hye o etade na o mo hye tade wo fie esi won na asete sa yefro atade no o mu pia bonte anya no na o mo hye go na so mo no o mo de ni na fio no o mo pia bonte a anya no na o mo hye omo kata omo enim sa melia no omo pia bonti a enye no no omo hye ya maburu no sei osofo se eyie bi obaburu bi wo mo mantemu a eya hwe senya yutu ne si pie omo pie ti se tuate don omo sipo anyina ya yutu no sei ya men shira tete asufo se na asufo bi gina ye na omo ne nam schools ahodo na ye makwan se ya hodo Christmas mo osofo mo ye deliverance workshop ahodo na omo ne nam na omo ye camp meeting ma ye maburu no osofo abafom yes first no ye ma akwama ba osofo camp meeting secondary schools nyina ye ma en nipa duru nyina ye sika en na classes sika classes ahodo osofo yesi ya makwa nkura meji o mahome na omo be sua fie nyansa kakra yesi yensan ko classes na omo be sua nyame mu nimde yesi nkura no san ko classes ejo omo ne bre e ma nyame biomo ya dwena yesi ka sika ya dwena ya adisua ye ne yesua ene ye hu ye YouTube nyina epro eno ntina sumpa ye ba fidie iso ye se edadwoada wo hwe ya wutie ye nyina ye mom ne mfa ndima oman no mpanyifo no bia ba ye bio enra esu panyin pa besrai wa sori ebe bi wo bia no me chi oyo somfo papa nyame abele no wo honhom nyoma eye kwakudua agiman be bia papa wo bia nyankopon hira enra books a wo sesa be che eye nyame difo se men kan fanya nyame djuma na anoden ya friends nyame so nyame djuma yeni ye esu panyin o ma ye djuma no esu se so mu nyina ba o mo ho megie mu ehimfo na esori se ne papa no mo se ye djuma no ye esi ena mame ye tie the Bible no kraka o se hu ni ye en content na huni ye se na edi akire no mu no emra mu ya den beba efri se nipa ba ya ahopefo sikapefo ahohoafo ahantamfo abususankafo awofo asem asodenfo boni ayefo wana bibibiara ho ntema won wana onido apemsayefo nsekubofo wana wonhye wana konoso wana oyeremfo wana ompe papa afatwafo ene ademfo wana ohran wana odo enije sene onyankopon okale wona nim kire onyamsompa nanso emu ahoden die opa ene ameka se ene osofo edu edafiada masala chi nyina ayama edu memele da ye nuanu memele da kwahwefo
ansɔre da kɛseɛ nyinaa yɛ ma ɛduro kwasi adade a ɔsɔfoɔ na bobo asɔre da nyinaa yɛ ma ɛkɔ 31st ɔsɔfoɔ hwɛ nneɛma yɛtwa egu social media sɛ nipa nyinaa sɛ yɛyɛ nyame ma wo anso ɔsɔfoɔ yɛmmisa sɛ nsɛm a bible ka ho asɛm enti yɛkari yɛnim kyerɛ nyame so papa anso ɛmo ahoɔden ne deɛ yɛapɔ ɛfiri asɔfoɔ no mo so asɔfoɔ no mu bi no mo so ɛkɔ ka nketewa so ɛnɛ deɛ na ɛkɔ so saa nipa yi dane ho firi wɔn ho yɛnane yɛ ho firi wɔn ho amen anso yɛtumi dane ɛnɛ yɛ youth no yɛ ma no yɛhwɛ deɛ ɔmo di akyire ntadeɛ basa ɔsɔfoɔ ntadeɛ ne bebree a nkura no hyɛ kura na wohu a aso saafoɔ yi nyinaa ɔsɔfoɔ do kwasi ada wɔbɛtɛrɛ nyɛ enti meka kyɛ wo youth a wotie me bible sɛ deɛ onim papa na wanyɛ no ɛyɛ bɔne sɛ bɔne fa frɛ bi ani hɔ ma enti woadwene sɛ wɔbɛyɛ saa abrabɔ no ahyehyɛ saa ntadeɛ no na ɛdu kwasi ada waba asɔre ɛdu memene da wakɔ asɔre ɛdu efiada wakɔ masalachi a mpaabɔ no ɔkɔ sɛ nyame mfa nkyɛw ɔmfa nkyɛw ɔsi yɛn ho ne yɛ sɛ mmerɛ no bɛkɔ awie yɛ awofoɔ ma asoɔden ɛna asoɔden ne firi hefa yɛama kwan ama borɔnsam ɛna ɛdi dwuma ama borɔnsam ayi tere ne yɛ abrabɔ ɛne atemmu afiri nipa adwene mu sɛ nipa wopɛ wo mpɛ o sɛ ne da hɔ sɛ nipa bɛwu prɛko pɛ na ne wu akyi no atemmu da hɔ ma no nipa wura fi ɛna nipa no sɛ asɔre deɛ mɛkɔ anso so no ɛmo ahoɔden deɛ papa bɛka de m'anim akyɛ nyame so papa anso so nneɛma a mɛyɛ ne deɛ ɛnɛ deɛ kɔ soɔ ɛnɛ meba sɛ kristofoɔ nsɔre nyame ma nsɔre na yɛnim ɔman Ghana yɛnim ayɛ busua yɛnim ayɛ mma na borɔnsam ɔsɛe yɛ ɛna obi hwɛ me obi tie me ɔnsa awerɛ ho aka ɔma no a wawo ɔmo ato kristosum nyinaa na ɔmo asɛe no ɔma no a wawo ɔmo nyinaa gu Islam som no nkura ne nyinaa asɛe ɔma no a wawo ɔmo agu memere da som no mu nkura ne nyinaa na asɛe ɔmo asɛe ɔmo ntade hyɛ hwɛ nnwom a ɔmo bɔ ne fie hɔ ne ntade ɔmo ahyɛ nyinaa kyerɛ sɛ mama wabɔka dadi wabɔka ɛda wotie me wabɔka ɔsɔfoɔ wabɔka mɛkuo ni wabɔka mɛmɛkuo wabɔka. Praise him the Lord. Hallelujah. Me so wo fi oka amen wo hɔ pa. Amen. ɛna yɛ bɔ mpaeɛ na deɛ di kan ne sɛ ɔsɔfoɔ nipa bebree kasa yɛ bɔ mpaeɛ ma Sumpa Media ne Telewa Media ɔsɔfoɔ ebia no wɔ fam ofi hɔ na nna me pɛ sɛ ɔbɔ mpaeɛ kɛse ma Sumpa Media ne Telewa Media yɛ bɔ mpaeɛ firi CEO so management board no so adwumayɛfoɔ a wɔwɔ hɔ nyinaa so ɛyɛ ameba no yɛ sɛ yɛ kenkan a even efiri kwasi ada hour of hope na minister IBJ betena so sɛ na ɔkyekyɛ amanfoɔ awerɛ na amanfoɔ frɛ na yɛ toa so free ɛda dwoada first service a ɛyɛ nyame akoa ɛyɛ bishop ɔne ne team de brɛ wɔ na yɛ toa so free morning show na yɛ toa so aba news na yɛ toa so aba ɛyɛ Sumpa nkɔmmɔ na yɛ toa so aba besi asɛmpa nipa so ne asɔfo ahodoɔ preaching no ɛwɔgyeɛ ne yɛ friend sɛ social intervention kɛse a impact a Sumpa Media de ma ɔman no ne wiase no ɛmo du ɔgye ɛkɔ so nti saa adwumakuo yi ne ɛmo adwumayɛfoɔ no wɔ sɛ yɛbɔ ɔpan na nyame bɔ ho ban da bia yɛsɛ ne papa pa nkyɛ ɛnyɛ nokorɛ ne papa pa kyɛ na ne papa pa no yɛbɔ ho ban nti ade papa yɛ ɛyɛ aban school ɛyɛ aban hospital ɛyɛ aban forest ɛhyia ɛmfo biara ho na ka obi betime ayɛ dɛn at international school ɔmo a ɔmo kɔtwerɛ wasi ɔmo antwa no ɔsɔfo ɔmo na ɔmo kyerɛ adeɛ wɔ international school no nkura no etwa te borɔfo ɛkyɛ aban school na nipa akɔtire ni college a wakɔtire mu no this is mystery. Wait, mystery. He na kasa asem. Akora na watwere a wantwa. Oye de afa na oye classes asa watwere biom. One international school. Dudu na wo Ghana maako pe. And na your friend say
Omo amo ho be training graduate ko. Dodo no aye ye marketua no ho training. Also nkura no ye kire ma nkura no te brofo twa. Ebe atama o da se ni be kwa adwuma. Kasa uradi Yesu. Yawura na wotwe fufuro. Na wotwe fufuro na monsam doso. Anso wasam se. Yefa yakwa ne shawonsa. Honto. Na wona obeye. Yeda wase. Na wama ye huna wotwe fufuro. Na juada. Ye wano dada uradi aso wo fio. Kasa uradi Yesu. Na watching. Ye peja sumpa media. Tarawan media. Infidie no. Every management board no so. Any baby be a station ni be awo. Ejuma biara. Ejuma ba urade nim. Urade abasa. Enye kese. Na watching. Our sumpa media. One for the shisha, yeah. One for na pump. My phone. Yes to them. Radin Panguma. Making out. Yes to them. Open your mouth. Jesus. Jesus Christ. Obone foni chiche bia. Kasa bone foni chiche bia. Obone foni chiche bia. Efa sumpa media ne Tarawan media. Efa sumpa media ne Tarawan media. Board no. Management board. Na watchi. Ye pegu. Ye break it out. Break out 3 times. I break out. Already a peja sumpa media. Management board. Ejuma your phone fidia ye juma. Every CEO so. Radio stations are hold across Ghana. Yeah, the nigga about rapping. Say a rather to insurance yogo so. Amen. A rather to insurance yogo so. Amen. Yeah, the Jumediana, Jumakono does to call yes. Amen. Now what tree again should I? So I will feel say Amen. Prayer number 2. My God. Your vampire up a guy a bushia about Radi. Yes. Obia for the bushiam. Ye peja emo mrantie emo mabawa yes lord ye peja ye mama ne papa no say na wo twi obonefo ne hyeche ye bia ene evil agenda a etia wabusua ukunu uye wo ma hey wo nananom wo afasefo
Everybody penguma. Yesu. Yesu demo. Yesu. Be one in a bomb. Yesu. Jesus Christ. That's everybody yes. Now watch it. Mebusia. I will be my son. I will be my son. Oh my God. I'm about ready. I want to furnish it. I want to furnish it. I want to watch him. I want to can't quench. Fire outbreak. Fire outbreak. I break out. I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Oh, Bompire, mom, on Facebook, YouTube, you know, type I break out. Oh, Bompire said, now what tree? Bible say, I'm fire, question rather. My God. Then fire, want to know. So, yes, Lord. For a bush, you're on a shell rather. A bush, you're on what did you want? Oh, Mamma, car, when you're bed, you and rather mount church. What tree? Say, over far fauna, near Befro, said, be at home, oh my God, you'll be, oh baby, you won't be man to Europe, Asia, you won't Ghana, oh, be man to not near Bompire. Be a one in a Bompire, be a one of prayer. Yes, Jesus. Kasa na watching. Now watching. Me French da. Me French da. Rabambo. Me Bible. Emma Mabusia. Emma Mabusia. Busia. Mabusia. Edifre. Edifre. Egenshira. Egenshira. Busia. Mabusia. Fiba. Efiba. Egenshira. Egenshira. One for share. One for share. Everyday. Everyday. And then shirama. And then shirama. Na watching. Na watching. Then yesre. Then yesre. Oya jen kwapa. Oya jen kwapa. Yes. Amen. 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 Prince. Amen. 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 Go on Facebook, YouTube, more type of amen. Amen ye nyami to me. Amen it say enye ho. Yes. Prayer number 3. Ye bonfire ama o man Ghana. A free president so
ye hemfo opinion leaders ɛwɔ kwan no mu asɔfo mo kan bi a egina mo kan bi ɛwɔ mu ye bɔ mpae ama ye youth no ye maburu no sɛ nyame mfa ne nsa enka wɔ sɛ nyame de ne nsa kan Saul ɛwɔ Damascus kwan so ɔbɛyɛ Paul ɔbɔnefo no hyehyɛ ye ti ɔman Awurade pɛmpuma ye ka sɛ Awurade Yesu gyina nyame asɛm so ɛwɔ Jeremiah chapter 29 verse 7 peja ɔman ne ba wɔ ne Yesu demo peja wa ba sɛ ɔman mpanyimfo so ɔman munim die ne nyansa ɛhwɛ ɔman no so na ɔman no nkɔ n'anim ɔman no ɛmabunu no ɛwɔ mu ɛmabunu ɛwɔ ɔman no mu ɔmanefo no hyehyɛeɛ sɛ ɛmabunu no ɔwura mabunu no mu nneɛma ɛnsɛ mfata yɛ maka ho yɛwafa ase no mu ka ho yɛbusua ka ho Awurade hu yɛ mabɔ Ghana mabɔ Yesu demo Awurade abɔ mpaeɛ wɔsi deɛ bi akyire ya no ɔgye ma mpaeɛ fo wɔle bi to ya bɔ mpaeɛ ɔman Ghana ɛbɔ wɔ ne mu abɔ mpaeɛ sɛ wɔ so ɛwɔ so bia de ma ɔman Ghana ɛwɔ so bia de ma ɔman mpaeɛ ne bɔ ya so fo wɔ saka wɔ saka wɔ no Awurade abɔ mpaeɛ wɔ sɛ ɛnyɛ wɔ mpaeɛ fo Jesus. Yeah, your mind Ghana. Every president, so the minister, the cabinet, opinion leaders, my God, any youth to name Munipa. Yes. Amen. Yeah, your winner shall radensa. Amen. Erade kasamo man. Amen. Erade sao kasa. Man be ye. Erade demo man. Erade be boa man. Erade o man Ghana here. Yes, to demo James of you say amen. Amen. Bible says sign ya juma man sani nidi. No. Ya de juma sembe kwa Awurade nim. Say na wotwe upia oton a ye nto. Ye to so a ye ntua. Ye gina Deuteronomy chapter 28 so from verse 1 verse 2 verse 3 verse 4 5 no. O say nshira be kan ye wo ye different. Na nshira kan ye e wo ye fiba. Nshira be kan ye more good wo. Ye nyuma nshira be kan na Yesu. Awurade Yesu. Na wotwe yo. Sana juma. Sana juma we ni mo. Juma, Jesus Christ. Now what you weekends in a free a dafia da memele da kwesia da besi ene duada. O call na yeso da ye na so.
daye ɛwɔ sunsuanso yɛ dada ya setena so sɛ sunsuanso bɔne anasa sunsuanso papa kasa awurade yesu weekends no daye bi amaso na wɔtwe ɛdi sunsuanso bɔne bɛbɛ mekunu majuma pomode me jira awurade asɛm so nye daye bɔne no daye no mo sign daye no kɔ baabi afiri ba Jesus. Can say any evil dreams. I break it out. In the name of Jesus. Amen. Your body be a was so a general Sam so travel through. Amen. Travel through a Juma. Amen. Say Juma. Amen. Ebia o shaya ucheya ebia yade be how yade tetel ebia Juma Sam ebia ware Sam ebia cotton Sam ahifie Sam ye de mre na ye Juma o TV ne so enti mo amhwe TV ne ye na mese na good TV ne me sorry a obetimi afre line ne me ensan nya fra me ne me team ye no be bomb pie number ni 0557 000 967 967 0557 000 967 number tosu mienu 0557 30 90 80 0557 30 90 number to 0553 0553 53 89 0553 53 89 number straight no ofra ya no ba bon pai wo bibia pese me ne metim ya no sabre de page wonsi o documents na ya moso pai erade insio bia onko ana onfra apeja documents bia wa peja insio no enani yesu moja amen enani ayaresa insio amen enani insenkyerene insio amen ya odi beye biara ya me ma wa dance me twinya me tumi amen ego insio mu saa so na me gira nyame asem so sa o documents bia wa peja me frɛ nyame favor nyame grace se entoso na me ma wa dance o yesu demo James so say amen. Nyame shira upi say Yesu ama ochira same time ye be hia na ochira homache no num kosi no nsia no eye sumpa first service bra ye tu the mu nyina hye wrade nsa na ye de ye different ye fida ye fiba hye wrade nsa eye money service enti no oni ye enhia eye 5 to 6 na obeye nhira yankopon nhira say na wo sebe me do shawrade nsa o dan mo ho o fie ho shawrade nsa shawrade to nsupango so ma ade papa nche ko se say ye be san hye biom no na nyankopon ama wa dance bye bye Anna 0557 309 080